nananom madawroma ahwefo ya yede ye dom Nyansapo nkitahodiefo ye mamu nyina mu ache mamu akwa baba Nyansapo kasamfonyini so efiri enrada ene yasom abepem ne ene nso ye da foforo Daasebre Osei Bonsu bretuo piesie emusie nyina hene ne Dote ye na ye da etosomienu enti sawahunu sa na patututu we Nyansapo ya sore na ya na mani aso nyina ta akọkọwa ni nyina da ne se yasom ya hwefo sompa yasom sekadwa ni yasom asanteman ni yasom mampongman enso enti ene na nanom mpanimfo abanhemanom etitire ni enintine ebeba ama emunu wo mo aba behwe nani achi a etwato hye so se wodan mu firi nura nadwo ene wobedam obade ya adom ana de kyen ye kwasi adanso obedam pam na afa ne dwuade etwato de ote abunoti abede de wonum subin efa eya adan na wote sebi amamre ne amane ase no yewura otumfo se tu abebi obeba na dwuade yi waba behwe ne de hye ne achi a etwato enti ebre yimo de Daasebre Osei Bonsu odam pam ahosiesie amane ne dwumade ahodo nyina nananom ayebi omuguso ye ubehunu se enche santene ne beto aba eya brempon titire ne enintini nananom amanhene nananom abrempon a ebeba na dwumade yasem ese wani asofo ne mpanimfo dodo no abebo emprempren yi nso nananom akonfo wo montene a wo nso ekom nyantwene ene niema ahodo esere nananom eho bambo ne tumi enti Nyansapo yenso yesom medin di asonaba Kofi Mensa Abrampa ene yesom abusia sabre aman hemanom ye kase abobodin a ya no befon ama hwe ahemkwafo achi ye dedua na de beka no se hemanom ewo Asante mamu ewo mayi mu a wo muti amamre ne amane ase na yewura Daasebre Osei Bonsu de Dote ye de tosom yenu etwase fata se wo mo befa wo mo ho afade a ekira amane ne amamre no wo mo beba na wo mo aba behwe na ni achi a etwato eti abahema mo ya manhima ene mpanimfo ahodo abrempon a ene aba pani ahodo ena to santene a omo ba na Daasebre Osei Bonsu na mu ene ye de atompem ne Dote ye de tosomienu wo mo aba behwe kan Nyansapo hoan na yenye nananom aba emfa wo mo konkohwe mu no na dwumadi nka ye nyina ye fanto am so bamwo wo tirimo odimfuei bamwo wo a wono de wo mamanfo twa mantamfia bra woni ho adaje ontonko wi agbobirimbirim no wono de wo fa ade anu wafa ne bum bamwo wo tirimo odimfo woni abusua ne mma nanso da wo so mamanfo mo konse do ono na ama bretuo brichie kase sei abo abusua na nanom kohwe amu ne ba ye no awraho aba supon hini wo mo birimbirim metie na sem kobotu aba mumrai monsori mompia na samunsanso na si na nanom ekire se etututu akansensemu o ama akorabo adiewu ne senti na nanom amanhema a wo mkohwe amu no okre supon hini wo
omotie yikataso na naja komedi fie wo montio ena wo mo baaye enti so wo mo besom no a na mpasem no awerɛho emprempren yi de nananom usu etwa adwadwo a na enye sabi esufɛdeɛ anampo esu hwehwɛnimu na emum we yesukan sabi ebru ɔde hyanko a akɔ adwane ti na ɔsa nananom aba ahema amanhema ne abrempɔ ne abampanifo ɛkɔhwɛ mu no a wo mo ɛkyerɛ sɛ ampa yaw ene esu ete wo mo akoma Nyansapo de ode yane ana ade asem yagusua ɛsomo ɛwɔ mampo Yeah, Abusia Sabre, Ewiem kusua ye areho abanyina ya asem kobotu sanse Daasebre Osei Bonsu nana atwa nananom nsiedo Sabre ne hokani ohene yire Mrs. Jima wono na atenase a one ne busua ne baba afei adofo awodo abeba beboa no omo atenase ye oba kunani kafro yesun waburu esansa wonsunu mu ate ma wutiri soai na wura wodabrichi na afra ne ntoma ne tenten so esi Jima wo hene yire peja utio wakora nom ne dadeboa no preko ena reho aba ene supo ahine no enti abusua emprempren de ohene yire ena atenase a wone na bedwakuo enso ejam ne wura na wode enidi atwato amano Abusia mamunyina makwaba Nyansapo TV sunie no plan se yaba ene Dote ye yase a ene ye da etosomienu na yamamra ne amane ahodo a yesua wo yafidie so no empempi ye ne mpanimfo ahodo a wo nkuro ewa bakosem ene di nkomo Asante kasa bia ye nkuro mienu a yaka bom abontem ene bawro ene ye wo nananom wa ha ye pesa ye ne abontem ne bawro nananom ene atena nkonwa di nkomo Emma yehwe dwumadie no se ne nso se de esiko yewra mo akwaba ya bro abombo ko de o nyame ado odawruma yenim se asam ato Asante manyina dwumadie ahodo e be koso akopem se dwoada beba no twa ho mfonyini kakra kire se de amansa nyina nim no eye bretu EPC ena watcha ani astroda abretufo enyina no yaba se ebeja no kwai na nye bretufo nkwasa ntime nyina ewura nso obeba ti frine frinura ne de no tum bamene no pai na yabiesa ma adehye yakohwe na ne achi ebe bien akosi se ne ochina ene edwada yura beba na wabeja no kwa no enyina ye wa ha ye watwen se ye beja no kwa ene ye hwe abontem ne bawro wo ye abontem yes abontem adawuma emudi ye na epani yenim samu ye anuafo emudi ye na epani abontem na epani ye kuma ne bawro ene ye bakọ ne ne bawro di nkomo na so ye ni nkomo kakransa abontem no wadama yenhwe history no ewo ho kakra ekwan be so na fa ne bawro be ye anuafo abontem ne de wo mu ne se abretufo nyina ye anuafo nemom eye intim jakare kono eye me abontem adu jampa ena mra Asante echichire twa wo fe yase opem so a odikai eyi me se menhwe na minsi ntim jakare kwai na
Koko, Confanachi. Why, Wakato say, Tim Jacari Timmy Drew. A born Taman Sana, Yachichipia Bino Dia, Avia, and then Tim Jacarbiccia face. Nemum said, yet missing a pie, yet Michipia Banu, and Sana, Tim Jacarodia, Yancy Bechin Dumum. Intinea say, ye poor, ye sinupai and Sana, Yachichipia Banavi, Timina open so out Dicai, me a do jump up. Say, me sinupai, Timineno con Nansia, Nansia Suna, a corner bedroom. Akuyem ayefe yasina apontem ehyeso na samre na mabeti ayemre kakra ton kra koma imira opimso se oma obi eme soma sene kakra na fede mensa eyebu na oyi menua baro ema obe so me mu eda etosonson eno na ye ne ntim jakare kun ya kusisi achichire jabanu ye nansun mu ekwa demu afei etimi echi ntim jakare de no eba afei ase be bre wo pensoma oye ne de obeye ayene ye be saba na ya bedi ene dwumadie ne mu nkomo biem na so saa bre de me yemfa unsa ha wada ma wudin na akomia sechi titwampam ametosu ya Daasebre na minu enso na Nyansapo agema otosu mi nsambaro Daasebre ohene abusua Nyansapo ni yeguso wa ha amamre ne amane ese bibia be yeye midin dia so naba Kofi Mensa Abrampa ene ya ba fie ha no Dote ye da toso mienu iti yesom Asante man na yasom Mamponghene'S Asante,
ewie abusuafoɔ penimfoɔ ka asɛm bi sɛ anamɔtete bia kɔ wie kurotia ne senti ene Dote yie de toso mienu mekyerɛ Daasebre Osei Bonsu ne Dote yie de toso mienu ewa Asante Mampong amani ampong baabi a wobodwa na himfie ha no aha na brema kwan na yedemu esaha mekase yedemu esaha na ya anapai de efrisɛ nananom ebemu omumu so nananom ekɔ na bɔade ya adomo a awia wɔn asa betena sebio mesi yɛ somo saa enanan enti anapai de idie obi bɛka ne sɛ yɛde kogu nyansapɔ wode yɛ ne anade asɛm amamra ne amane kwan so ɛne ɛfa ɛde wura yɛ dwumadie mu nti yɛn nyinaa yɛ ne ahwɛfoɔ yɛn so yɛ mu yɛmu so sansana nanom asɔde de a ne yɛ panyina adwade awie o ensu asa yɛn so yɛ mu yɛmu so na ɔbɔade yɛ adomo awiabrɛ yɛbɛsan so ahyia bidi bi asonaba Kofi Mensa Abrampa Nyansapo na waje so sɛ yɛsane no badwembe makram Preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadɔre sra tanyini wɔntena fie ɛma aseduamfo blani pie frimantam bahin sɛ pin ɛnyɛ nkwande wa na yɛ sotoro no wa ansa na odi asebe fita na no makɔde ebrensi am wa wotua ne nsɛm mogyabumo nim hu bi duanani wie klaman wo yɛ sɔfo kra wo nye yie bi tontonte yɛ nom sa na yɛ fa Nyansapo aboa ne ntakra na ma ne yɛ kɛse na ntakra aboa ne deɛ fa nyinam kwatere kwa Mada woro ma ntoma yɛ fɛ ni din de sɛyin ne din de Obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame